Ɔne ɔno ara adamfo a fall out paa. Menim sɛ meka sɛ n'adamfo o sɛ because N'adamfo bɛn? Akanbi ɔma fall out nti ma ma bɛkyekyere mu ɔkyena. Okay. Again two Kɔtɔkɔ Ashanti Region NCC mm -hmm. Trouble regions ni bu afu ɔmo pa. Ɔmo yɛ highlight highlight headline ko. Ɔkyena ma bɛ bɛ biem. Regions ni bu afu ɔmo pa. Last one akɔ ɛ brown afofo no. Ɔmo bu afu Ashanti region fo no brutal. Big match ba o. Especially Alex. Ɛnso bɛba bɛ kyerɛkyerɛ. Nti nyame adom a ɔkyena ba bɛ biem paa na ma kyerɛkyerɛ nsɛm no yie. Deɛ kɔsi yɛn nyinaa wɔ ɛyi Berekum a mo mo dwa ne nyinaa no ba bɛ kyerɛkyerɛ mu nyinaa. Again fi sɛ coach Ogum mehu bibi coach po ɛɛ Gojo Pote wakyerɛ sɛ akwa wei wodi ne dɛm a ɔnyɛ adeɛ. Ɔno ara na ɛkɔda hɔ. Ɔno ara na ɔma no kɔda no hwɛ. Ba na Alexo ɔmo se goal na ɔmo hyɛ kɔtɔkɔ baako ɔmo pia kɔtɔkɔ player bi ɛna baako so ɔmo se na penalty no so. Ɛɛ penalty no nti refi bi abɛgye ɛyɛ ona ona na ɛdeɛ no bi ona na ɛdeɛ no bi no no sɛ player no ɛna ɔde nsa akɔ bɔ ɛyi ona na ɛdeɛ no bi no ɛnti ha ɛnie ɛnie keeper bi abɛgye ɛɛ refi bi abɛgye. Ɔbɔ ma mɛ nsa ahwɛ bi mu. Ah, se na ɛyɛ. Se na ɛyɛ. Ɔbɛgye. So, wei bɔ wei, ɔbɛgye. Na ne nsa kan no saa. Ne nsa kan no. Ne nsa kan no. Okay. So, wohwɛ again, ɛfɛ ne sɛn, ɛkɔ na na. Wohwɛ wohwɛ ne movement a, asɛ na ɔba, then he stayed once again. Ɔba ya, hwɛ bɔɔl no deɛ kɔ na ne ba. You see clearly, hwɛ, as ɔsɛ na ɔba, then he went back. But hɔ nso ne, that's your area. Àwọn pɛ nye goal no, okay, onye goal no. Ɛba you just so I think say I want to believe say coach no still na no ɔmo kɔ mɛnhyɛ báyìí no ɔne players ni bi ɔmo ha look at the goal. Na goal yi ɔmo nyinaa saa na ɛde hyɛ ɔmo. Hwɛ hwɛ. Kɔdɔ goalkeepers yi ɔmo So da kɔdɔ goalkeepers yi ɔmo da post. Woso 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 na wowɔ height yie paa ɛti mi toto mi de si. Kɔdɔ goalkeepers yi ɔmo bɛ da post mu nyinaa one style na ɛde hyɛ ɔmo. But Ghana keepers no saa bɔɔl no hyɛ Dabi, ɔmo. mebɛka asɛm bi. Corner na ɔmo Ɛyɛ pie one ba a style. ɔmo nsa nka ne ahɛ de ahyɛ One ɔmo. style na yɛde hyɛ ɔmo. That's the Kɔtɔkɔ kɔɔ coaches should work on Kɔtɔkɔ it. bɔɔ Dreams FC. Sɛdeɛ yɛde si de hyɛɛ Poatai saa na yɛde hyɛɛ Danlad. Nti Kɔtɔkɔ ne nti wei deɛ meba na deɛ yɛ meba adeɛ mɛka asɛm. ɛɛ. Kɔtɔkɔ ne Nsuatreman. Kɔtɔkɔ ne Nsuatreman. Sɛdeɛ yɛsi hyɛɛ Danlad no saa na yɛhyɛɛ Poatai. But ɔmo gyinagyina hɔ dodo. Asɛm no nyinaa ne sɛ asɛm no nyinaa ne sɛ Kɔtɔkɔ goalkeepers trainers no ɔmo nkasa nkyerɛ wɔn. They are not teaching the goalkeepers anything. These are training grounds training. Nso saa nneɛma na yɛde hyɛ wɔn no, ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ ne training grounds. Ebi sɛ ɔmo akyerɛ ɔmo na ɔmo hu a. Aha. Because me anytime bi a mete stadium a mehwɛ Kɔtɔkɔ matches no, the goalkeepers trainer ɔyɛ interested in even coaching the outfield players than ɔne ne goalkeeper di nkɔmɔ. Nso sɛ wote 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 stadium na wɔhwɛ Kɔtɔkɔ matches a, deɛ ɔyɛ Kɔtɔkɔ goalkeepers trainer no, Nagya o. Wobɛhu sɛ ɔgyina touch line ɛrekɔkyi outfield players ne gya goalkeepers no wɔ hɔ. He is becoming a lazy goalkeepers trainer because style na yɛde hyɛ goalkeepers no ɛyɛ saa na yɛde hyɛ wɔn. Eti ɛdeɛ na wɔyɛ as goalkeepers trainer. Haas asɛm no a ne yɛreka no, mm problem no nyinaa yɛ wɔn a wɔn take decision wɔ club no. Because players yi a yɛka yi, about bɛɛ for like bɛɛ seven seasons when you take the Boadu season out, say ya na Haas season ayɛ o. Toto say ya na ha season ayɛ o. Eti are you telling me say saa period ni nyinaa no na problem ni yɛ ɛyɛ players no? Hearts biggest problem ɛyɛ ɔmo a ɔmo take decisions ɛwɔ club no mu. Asɛm no nyɛ ɛna mɛma wo example sɛ wote akɔfa coach o coach Madivise yɛhia license ansa ne akɔ hɔ. Obi a 15 years no coach na wakɔfa nso ɔmɛ coach. Is he a magician? So why do you leave these issues and criticize players? Menka sɛ players no nyɛ at fault. But the biggest problem ɛyɛ ɔmo a ɔmo take decision wɔ Hearts no. Eti ɛhɔ na Mr. Otuo me feel sɛ sɛ aba asem wɔ baabi a ɛsɛ hɔ na ɛsɛ ɔmo de ɔmo ani kɔ. Ɛnyɛ saa ɛbɛyɛ sei a because adeɛ no Mr. Otuo last season sei a na ɛyɛɛyɛ. This season mo sɛ mo akɔfa Watara aba ɛna ɔyɛ technical director wɔ he the same problem. Ɛnyɛ the first ɔstarteɛ. Baabas ɔbaa yɛ yi owini baako mmienu mmiɛnsa hwɛ Watara matches a wabɔ ne results ɛba. Mesɛ ayifoɔ no mahu sɛ club CEO baako ama yi hu sɛ ɔmbɛbɔ Dreams bɛbɔ outstanding match baako sɛ Wednesday ɔmo ne Legon Cities baasɛm a yɛka ne sɛ sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo protect the integrity of the league a based on deɛ yɛte ne deɛ yɛni hunu no Mr. FA President Owura Kurt Okraku Obi se Saturday deɛ Madina deɛ na results no. Wokɔtɔ mo kora ɛka kyerɛ wo. Saa. Madina Accra ho. Oh yes. Wokɔdidi kɔm sɛ ɔyɛ 2-1. Aha. Bɔɔlɔ kɔbɔ 2-1. Wodeɛ Senior. wodeɛ ayi Nyame yɛ adom a sɛ ɔmo bɔ league no a Sunday frɛ me mɛma wo Gold Stars ne Dreams FC. Na Dreams nko ara match na wowɔ? Ah. Anaa deɛ aka no? Ɔsɛ yi. Deɛ aka no nyinaa na. Deɛ mowɔ na meka kyerɛ wo no. Yo, chairman. Senior na ɛte sɛn? Nyankopɔn Ɛnna woyɛ ada adeɛ wo. ɔba ntɛm but akyire yɛde Time bɛhyɛ mu. no, Ah, yɛde ah, bɛhyɛ menim mu. sɛ ɛfiri ɔkyerɛ Na kɔ sɛ yɛde wo na bɛhyɛ mu. wohia time mɔ abaase wɔ hɔ. Ah, aba abaase deɛ sɛ wɔni hwee ka. Senior ɔba bɛ start daa. Yɛ yɛ na ɛyɛ sɛ yɛ yɛhyɛ yɛ sapo mu nsuo yie. Ɛm sɛ nsɛm no a moka ne nyinaa ne nyinaa yɛ nokorɛ because sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts gyina yɛn nan so a kɛsɛbe ɛnyɛ nea Ghana football nka awie Ah, wie mayɛ sɛ mayɛ flyer de aba abaako abɔnten ne Sunday adu. mo bɛbɔ bɔɔl. Mo Sunday postpone no league games no. seesei ah, yɛbɛtumi koraa Mo nka yɛnyɛ postpone no ne league saa. mo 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 postpone no league games no. Na Na Dreams FC mo ne yɛn ti kurom a Kɔtɔkɔ ne Hearts kɔ Africa. Ɔmo kɔ bɔ African games Saturday a Tuesday Wednesday ne yɛ mo ma bɔ league games. What makes Dreams FC a special club than Kɔtɔkɔ ne Hearts? Na nea na meka nyinaa programs no a na mɔkeka no ne solution paa kɛseɛ ɛyɛ yɛn supporters no na aba mo nso radio foɔ no because before no sɛ yɛhyɛ league no ase na Kɔtɔkɔ lose 1-2 a ne yɛ yɛ start fire bɛɛnɛ no wopa ma coach bi lose 1-2 na me starting fire kɛ bɛka sɛ Kwaku ano no wahyɛ aseɛ too early. Wɔn mo brɔfo ah, aba so ayɛ adeɛ paa ɛwɔ too early saa too early no na ɛlia na five matches ne yɛ ɛda mu nti mi deɛ saa bere na ma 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 tena se ahu sɛ Ɛnyɛ pro ɔna akyerɛ sɛ sɛ Watara wan start. Ah, sese yɛbɛyɛ aseɛ. Woso ka too early fɔ no yɛn no nya na etu. Yɛbɛhyɛ aseɛ paa. Wote Watara. Sese coach ba anaa team players ɛstart ne yɛhwɛ ne mmɔden mmɔ no 1-2 nkɔ yie a ɛte ɛfa ya wɔ mo ɛte yɛde pressure no kɔ wɔn so na nneɛma sesa ntɛntɛm. Yɛntena hɔ ɛma puduo no nhyɛ ansa ne abɛwe dwo. Yɛntena hɔ saa biem ɛne sɛ sɛ wɔn bɛka biribiara a wɔn nka yɛyɛ supporters. Wɔn ba yɛhyɛ yɛbɔ mpa yia sɛ league yi yɛbɛnya baabi papa da na yɛda wie na yɛhyɛ next one ase a sɛ ɔyɛ hwan hwan na yɛde team no ma wo na obi bɛka sɛ yɛ too early sɛ yɛyɛ a nipa koro bɛhu nea ne ne bɛyɛ Aba. ɛwɔ kurom a. Ɛyɛ mi ni mi nua yɛ adwene yɛ sɛ wɔyɛ nura. Sunday na mo bɔ. Ayi kura nura mi kɔ Akra. Dabi bɔɔl no yɛbɛyɛ asɛ ma so. Ekɔ Hwɛ Akra. Abbas mo nyinaa mo foma no ntum. Mo kura mo deɛ deɛ ehu. Ekopie mu wɔ Nkran yɛ deɛ sese yɛ ano deɛ yɛ ayɛ sese baabi yɛ da no yɛ ayɛ adwene sɛ esi edu yɛ twa nti yɛ kɔ a yɛn hwɛ akyi biem sese asofo ko deɛ ato yi deɛ ato yɛ wɔ Nkran no ano ɔden because ɔno ate Accra Sports Stadium obi paa obi su kase players ne so block kase ɔmo so dadeɛ paa saka football mo mafia deɛ yɛ otim yie ɛwɔ baabi a mímu dede bia mi kasi yɛn yie tim ni yie na sisi yɛ deɛ efiri wiase da ko sɛ mɛbɛfa ne wiase ba yɛ ni yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ sisi wɔ esisi wɔnyɛ ni yie a asisi ne de wɔbɛkɔ bɔnne mu wòye yɛ kɛn ne nkɛkyi obi ana pae ka dreams yɛ si yɛ kɛ yɛn fa ho ka dreams yɛ asopɛ kɛkɛ kɛ yɛn fa ho. Nti aka matches bɛ na Hearts bɛ wɔ. Aka fɔ. One one one. Yɛ bɛ hyɛ Kɔtɔkɔ yɛ wia ne yɛ hyɛ Olympics yɛ wia ne yɛ hyɛ Nations ne yabɛsi ne kɔ yabɛsi ne kɔ ayi yabɛsi ne kɔ ayi Bɛkyɛm. Hey, mo nso mo matches bo. Big big matches, big matches. Ɔmo ka sɛ ɔmo ba mbɛnya. Wote aseɛ eti kwan yɛ bɔ sɛ yɛhwɛ Mo abɛ adwene o. Na yɛsɛ yɛsɛ ɔmo ɛha adwene yɛsɛ ɔmo yɛ ha adwene yɛsɛ ɔmo ɛha adwene yɛn ha ɔmo ɛha ha adwene eti saa match yɛ bi ɛdan deɛ yɛbɛ hia kɛ efɛ adeɛ hia adeɛ hia efɔ ne referee. Ɔmo ba se ɔmo yɛ dangerous o. Yɛ de adeɛ hia efɔ. Ooo, ɛyɛ ne mmerɛ mu ana? Ɛnɛ ma ko ya. Adeɛ a Ɛnɛ mmerɛ adeɛ a mu. first round na ɔmo de bɛyɛ yɛ wa second goal ni yɛn ma bi nsi biem yɛ akɔtɔkɔsi yɛ nya yɛ gye etu. Ɛwɔ emu bɔ wɔ yi. Yɛ bɔ ne Kumasi. Nea ɛbɛkyɛ kora bɛkyɛ no. Second goal na ɔmo hyɛ yɛ saa first league match. Saa. Yɛ ma bi nsi biem. Nyom na nam to nnwom a ɛdeɛ na go ɛyɛ go the west bɛsi Baba Yaleɛ ne yɛbɔ number three ne nyinaa hyɛ ɔmo hyɛ ɔmo Kumasi hyɛ ɔmo Akra. Saa deɛ to yɛhyɛ mu Kumase ahyɛ mu Kumase. Ɛna ɔmo sɛ Kɔtɔkɔfɔ request for foreign referee, ɔmo request for foreign referee ɛna de foreign referee ba nti ɔyɛ match yɛ fɛ foreign referee. Yɛn to asofo okuro. Ɛyɛ tough match yɛ bɛ bɔ. Hwɛ, Ghana referee a na Na ɛbɛdi ɔbɛ sisi yɛn. wɔn tete mu Wɔn si Ghana na.